Chansa Crudway. Eye Esumia Titi Kropa. So, I don't want to say Chansa Cray. Esumia Titi Kropa. Menana also answer. So, I don't want to say Nana also answer. Our dinner fna. So, Ebaha. so, I don't want to say our dinner Ebaha. And nam Nesum Pow Sum Yenti. So, I don't want to say I love some part, my father as you. No money chami Kotrobunsi. So, or man of Chame Kotobonsi. Swam pepper be manitina, a organici. So, or Pebble be managing our bandage. Or that. Odanechi. Our shots I say, come my day. So, there's no gas. I say, come here. Chin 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 china, the bedani tray. Answer. So, there was a chin. Asantumasi TV. Yes, so. Kuntum krum basa yadom, ayadom, amane. Asantumasi TV, yejina kyeransa. Kyeransa wo hene. Kyeransa ewo bekwai mensirimu. Kyeransa eyekura wo hye esumunya manhenase. Na Odeneho Okyere Kusi Ntrama. Nyame yadom na wofa na nanu tuo kurae. Na woforo apakan. Na wotra se esumunya manhene no. Se aduana piesie. Se asante bonkum hene. Ofurisi obosume de to so di ono nkro no anyafe. Ohene kwade nyame ase. Na so okwapro ewo ninkura atwa ne ho ahia no. Okwaprobo efa nkuru num. Nafe wo hwe nkuru no ene de ekoso nyina nafe yehu sampa. Ohene no ewo nkuru ahodo a onam so nafe eda no duru a ekuru ehudo nyina animu ahemfo emebo ne chidom na onfa se dama twede ampo Nyankopɔn fi se nyame ayadom ama wanya afe baako dwumadie ne nti ene ye wo kyeransa ewo bekwai mensinimu a hye esumnya ase eho ene ye wo nene enya senketwa eno me ekoso ha na efe yie pa maka chese subscribe channel na share na wonu ya binye bi YouTube, Twitter, Instagram na Facebook ba bia no ye gentre ha ho ye kodwa bonase na fe amamne ne amane ye de ekoso bia no ya fa ne am ya hwefo ahwebi obo ba simprimu ni ye kwakofa de aka bia aka mo ho Asantumasi TV. Yes, so.
Ewie ebusafo watere ho olodom beba be ma ohene akwaba na fe ebi aka no ato aso akọchi awo hene se won ka ho a wo tumi kobi na ye de sheda do do de sheda dia o ma hina ba na sha me aso ko na ko na ba beti amade no wate eye abusia e wa kyeransa ane abusia o mo ya afodua ya o mo sa ati do ma sei da o mo nyina no se e ba ya beti awo de no adaro
se nana koja dom eni kai na ne dom eni na chi bi se wode dom se wode dom na na fe we unite mpaboa na wabo mu ase dia zo Bonjour, mon côté de zo zo Sisi gata bajin san. Zo. Sisi ya kire wani san. zo Suna da bajin san. zo Duk da sai su ne kwanciya. Ya waje akrabo. zo Sisi ya bomo jansa. zo Ande da yake sun ya ma wani shi ne mu bajin san. zo Sisi ya ka santa ma wani shi ya mu bajin san. zo Ko ya ma na no ko su ma bajin san. zo zo Oda bajin san ne. zo Ade san. Da biye. Sun ya ma yi ne. zo Nana Okyere Kusi Ntrama. zo Wani kuni. zo Bɛtena akonnwa so afumu ano wɔ wura yi. zo Ɔyɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔda Nyame ase. zo Ɛne n'abosom ne nkurɔfoɔ nyinaa ase. zo Mo ahwehwɛ ne nkuro nyinaa. zo Ɔde nka akɔ nkuro no bi so. zo Ɛnɛ ɔbɛduru Kyeransa ase. zo Kyeransa nyɛ kuro ketewa ɛmɛ so nyɛ man yɛ. zo Ne nkuro akɛseɛ na ɛdi nka no Kyeransa ɛka. zo So ɔbaa yi nso ɔhunu sɛ mo nyinaa mɔpɛ n'asɛm mo dɔ no. zo Ɔhunu gya dada fɛfɛɛfɛ. zo Da mo nyinaa ase. zo Na no bɛɛdi. zo Ɔsra ne sɛ zo mo nyinaa monyɛ baako zo na mo nyina n'akyi zo na ɔde kyerɛ Kyeransa ɛnka Santema ho zo na Santema nso nya ne ntoma pɛnifira zo na ɔda roma zo wɔbɛyi zo ne yɛtete ne wie mu sɛ ha nom koraa ɛnyɛ zo nso yɛbaa biribi a ɛte saa ɛni hɔ zo na ɔda m ase zo mo nyinaa monyɛ baako ma no zo tietia ne bɔtoa zo bi a wɔbɛyi biara ɛni yie zo na no ɔda roma zo na n'akasa nyinaa obi yɛ ho dɛdɛdɛ asɛm wɔ yɛaki zo na kyame wone kasa wone tumi kasa deɛ na kyame zo sɛ mekasa mama no kasa nti ɔno ɔtɔ kora mama no nkasa zo mama no mɔda wɔ zo yɛbɛyɛ ne ntiatia ama mo ɔtie mu dɛm ɔka no zo anase wo a wopɛ n'asɛm no ɔpɛ w'asɛm zo wompɛ n'asɛm a kuro yɛ ɔno ara dea zo firi ha ne kɔ zo ebi a wobɛkɔ akɔyɛ ne wasomadwe ne wasomadwe zo ɔbɛsa aba ha bi zo ɔnsɛm tietietie bi ka kyerɛ wo zo ɔbi twa me zo nananom obi nkɔ nhyia no busua zo na kyerɛ me megyina ha wo sɛ wotame a zo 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 nea wɔmpɛ Nana Kusi Ntrama asɛm no ɛna nana mɔda romo mu nkɔnkɔmmɔ meda mmemmɔ dua nkɔnkɔmmɔ deɛ Sɛ yɛ a ɔno mpanifoɔ ahyehyɛ yɛ a wɔpɛ sɛ wodedi wɔ fɛdi na wode dɛ onyame ase ɛna mpɛ sɛ de to amanfoɔ anim ɛna asome ahene obi de akonnwa yi yɛn nyinaa hu sɛ afe baako mu ani na nipa yɛde a ɔsa yɛyie deɛ nyame ayɛ no na ɛsɛ nyinaa ka bɔ mu no yɛtɛ ne n'akyi ne yɛde Nyankopɔn ase ne sɛnte no nana ne mpanifoɔ ayɛ nhyehyɛeɛ a yɛde bɛda Nyame ase deɛ di kan ne sɛ animkuro a yɛ a atwa asomnyama ho ahyia deɛ na ɛsɛ ɔkɔ kuro nyinaa soɔ na wɔn mu hu no no nso hu na de hyɛ nti yɛhɛ aseɛ da no ɛbrɛ ada wɔ dɔm n'ase
Buja kɛseɛ paa ne nansa so ne ɛkɔ gyamasu ne na yɛduru ha ka ɛsɛ yɛwada yɛkɔ safo kurom nanso otumfoɔ sɛ ogusi ne nan wɔ baabi nti saa safo kurom adwa bɔne deɛ nana no bɛgyina ho ne apɛ na foforɔ yɛahyɛ yɛwie no a kyitɔre ne bɛtenko ɛyɛ 22nd na nana ɛbɛkɔ akɔsra amanfoɔ na wɔabɛwie no wɔ boaban ne korakora yɛ a yɛde bɔdwa kɛseɛ ɛyɛ akwasidɛ ɛyɛ 30th April asunyama nyinaa ɛne kyee no adwoa o yɛbɛdi kan ayɛ asɔre anɔpa asɔrefoɔ nyinaa na awia yɛabɔ dwa sɛdeɛ yɛabɔ yi na yɛdi ade kɛseɛ nansa na no ɛyɛ 25th April a yɛ ɛbenada nana no a ɔpɛ sɛ ɔyɛ ayɛ enti yɛwɔ nkɔkora ne mmerewa bi a ɔmo deɛ ɔmo ntumi fie ho aba na hwɛ wɔn mo yɛsi destitute ɔmo wɔ amoafo saa nkɔfoɔ yi nana akɔ yi ɔmo ayɛ ɛyɛ benada adeɛ akyi ne wukura da a nso nkura yɛ a ɛwɔ ne mɛm nyinaa no ne yɛ prɛprɛ fie ɔmo nyinaa enti kyeransa caretaker chief ɔnananom mbɔdi mmeranteɛ ne mmabaa wɔ kurom ha nyinaa ne aprapra kurom abɔm paprɛ ne ahye fi bi a ɛwɔ yɛ mɛm ha nyinaa ɛyɛ daa no ɛfɛn sɛ ukura da yɛ a ɛyɛ no mu ɛyɛ 26th April 27th no ɛyɛ yawada akɔmfoɔ a ɛwɔ yɛ mɛm ha ɛna wɔn mɛ dɔ yɛ nso yɛ bɛkɔ mu ɔso nya ɔmo bɛyi nkonyaa ansana ɛde dwumadi aka no atoa so ɛne fiada no nso nkramafoɔ nso so aba abɛkram nso so ɛbɛde nyame ase ama yɛ ɔmo wie a ɛyɛ schoolfoɔ a yɛ ɛwɔ yɛ mɛm ha ɛyɛ junior secondary school sɛ senior secondary school ɛfɛn sɛ ɔmo nso so ba bɛyɛ sɔwadwene hwɛ ɛyɛ quiz inter schools quiz ɔmo ba bɛyɛ no fiada no a anɔpa bɛɛ n'odu kɔpem na ɔmiɛnsa na ɔmo awie ansa na asunya yɛwɔ mmaa bi wɔ hɔ ɔmo aka ho abɔ mu a yɛfrɛ asunya man puntuo mmaa nso bɛdi agorɔ kakra efiada no na mmemme da nso yɛbɛyɛ gala football gala nti nkura ɛwuye mmaa mu ha n'ateɛ no nyinaa ɛba abɛsi akan yɛ kyeransa ɛka ho bi nti mmemme da anɔpa no yɛbɛsi akan a kɔpɛ berɛ a yɛbɛwi ewia a biribi da so ma wɔn a yɛ a yɛbɛwi ɛyɛ first and the renaissance no ɔde no da no ma ɔbɛkyɛ wɔn adeɛ ansa na ne mmeda no nyinaa no ɛde dance ataataa so ne mma na adwene ɛyɛ nna koraa ano yɛbɛyi miss asumia na afɔ yɛ saa di asa ka ho nti mmemme da anadwene deɛ ɛdeɛ ne ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ asumia abɔnten so na ne kwasi ada no ɛna mede kaka yɛ no na nanom adaroma asɔre a yɛ a woyɛ mmɛm ha nyinaa no mo ba asumia anɔpa bɛyɛ asɔre na anwummerɛ nso so yɛde adeɛ kɛseɛ ɛwɔ asumia na nato nsa frɛ abempɔn ne amanhene ne adɔfoɔ ne abaa mu nipa nyinaa sɛ ɔmo mɛgya n'aboa nti madaroma yɛsrɛ mo obiara mmra ma ɔmaka yɛ ho na yɛnni saa afidie nti nhyehyɛeɛ a nana adaroma wɔn ahyehyɛ yɛdi afidie ɛde mo ase Odeneho Okyere Kusi Ntrama Asunya Mahene Asante Mai Benkum Here Adiana PSA Okyere me bigina akasa kakra Odeneho Adaroma ɛyɛ kyeransa kuro ɛyɛ kuro a ɛyɛ titi kuro ɛwɔ asunya mɛm
ya Odeneho Adaroma obai samra na mani wo ba bi ko na omuti ase no se na mpaninsa bia wo ho ya achia me pesi ti a na ka eti ba krom ha e be tie bi fi wo ma Odeneho Adaroma ena mu nsuo ni nti no nkasa kase ukura ye kura na kuro ye kuro bi a emu biye pa omu nyina nana omu nyina eye wo nana no na sade panifo kan se sabe katrema ne ese ba omu ekon no Odeneho aya wo chiame a wayi mi se mi hwe kuiso nana afano mienu no entemo wo na omienu nyina nso eye wo nana no nana mesro bibia se kromudu a ene timisira empuntuo na sere kromu nwo a nana utimisira empuntuo ya empuntuo no ba krono munyo afane afa atwe ehefo na ekohweso eto Odeneho de America ne se afane afana wo ti na wo hunu ne se afane no mienu no nyina na Adaroma wo mu gira bekun ene ne fen Odeneho de America wa ne se wudi woda wunyame ase wia Adaroma afane no mienu nyina de aka bia Adaroma kene siesie ne kwenso enye krabahe no Odeneho asem kakra mpese meka no Odeneho wie na Adaroma Dia. Odeneho Adaroma eniebe ehei Odeneho Adaroma na asampon hene one da busua ofra busua se Osini nuano Adaroma enti se obaaya okutane nsem odwampa otie di ene eniema nyina Adaroma Odeneho yamfama snapatu doko ensio ene niema bebre na ka ho na Adaroma se yamfama akwa Adaroma eja na ade hia bi so omo so ewa ha se Adaroma omo so ekutu omo nsem odwampa otie di a ne Adaroma ehun enuane pen mu nyina akeka ho Adaroma wo mo so se wo beduru ya esi ahia me so no Adaroma ye fa mu akwa Adaroma wada wo mo so se wo mo nsem wo mo cha broni se pen no mensa Adaroma ena wo mo abroche entuma enso eba akọ ena Adaroma eye whisky abochensa black label eno so mienu snap adaka baako ene eho anono ne ensio ene ade Adaroma ena odwa no so yekunu a ede ma ede beko so no eye aduane ede beka ho no Adaroma ni nyina so ka ho eho tomato si je ne beko nse de aduane no tia me ma no awi Adaroma mo mse na ho no, no, get the master.
Chame. Mpanyifo menemo som esumnyamai. Medamasi pi eye manije eye mbrahoahoa. Se ene dwe yetima be pie mu wo kyeransa. Kyeransa kro dwe eye esumnya titi kro pa. Me nana osu ansa. A odena funa. Eba ha. Enam ne sompa osum yenti. No mani chame kotrobonsi. So on pebe bi manitina e wo Odenechi. Oda. Now shasa se kama ida heya. Chin na ne bedane chere ansa. Just a chrono ekonachi. Katitina. Na yesenke kwa kudru kasi. Ene duai. Kroi kura ehiame. Matipim hene. Ha enoda. Odo na hwe kroi so. Yebesi. Mahu se ebusua mienu. Abekantam. Ye kantama. Na ye kam me entam. If you say chrono e media. Anko basa nintino. Osi ye ya mamre ni nyina e ma ye koka yura ni ntam kese no. Osi ye di bim. E koma miura.
na esan ye asutie na yesu amamre ene amane ai wo esuminyamam zo na obia de esanda ho se esunya asase so dia senta bi ba na senta wo ka dia ene na esunya hinta ene o se wo minim se zo chene beche zo nanso enka ho zo oden to ni je le bete se le pele bo se ka se bubu nyira de no na so enka ho munkan bom zo eye den a zo yebeyi etipemhini zo efri kyeransa zo oden no se apani ni eri nyira ya monana no iti ta asem na beto na animu a obato le bo ase no ma no hwem so niwra eda asem no ma no a obato le bo ase na ne nana no ase no ahwehwem no ho ba bia also ode kan ne se me aduana piesie zo ena chisi krodia zo be de bemma aduanafo am yegu so adi akunya yi zo ade no se eye esunya ekro ena ye aduana ena edi a apani me no nyina so eye aduanafo ede no obetra ase no ahwehwem no ho ba bia kan ne da no ode akọ emri pamu no zo obi abababo ni nkro zo e wo manim zo na ye de ato ba bia o se akunya ne eko zo di jibim akoma otunfo na di wada roma oso di dimu oda asam na manu ono a obetra ase na se mo hwem e ba bia kwa ne da ode akọ obia bebo ni nkro zo ode no se abra no so a obia baba be jana ni no abo no kro what ye obia na obia ka e ba bia kwa ne da no ode akọ nti munya botre zo na ne amedi kro na hye ne nsa me chia me bonsu zo ode no se afanu no be no nyina wo nyina obia ya botre na de tia mi bonsa me nyina ha me ka sai wadaro ma wo nyina mo fa usunsun no mu bibia mo si be nyina mo fa ta bati na de be be su nyina be ni wadaro ma yentimi si hene abra oba panyi e wo ha ode no se ansana de be si hene wo hene ko ana ka oba panyi wo ho dia na ka oba panyi na wo se ko yi hene na so samre no oba panyi so na se ne ho aba asema entam wo mu enti anamo bi obe fa so a obetime si hene no obe hene wo si hene no kure enkabom zo eni asudwie zo ena mehia no wo kyeransa krodue mu zo ode no se ni wodi ka aka no se abanu no nyina mo ye ne nana no wasremo anapane ne ka wo tie no na enye ne de na otie sum ya na so wate se kyeransa ye ni kuro dada se kuro no abutua na wo ka ne se wo se ne nana no obi enya botre na mere no so a e de pa ne de bia wade gato ni da mu nyina ase zo sama ba ka me ho zo na baba krodue mu zo enye bo apayo enti na afia twam yi ansa na me ba ha zo na e onema bi a o se yetutu de yi zo ene enti na ma ne cheye me da mu nyina ase ode no se enka na nya ne bo apaye se ko be di akonwa yi e kwa afi na afi na oba ko mu ha na enye be di edi da yi ene ti na ma ene dai ene wo ba do ha se ode no se oda ma se na osram afanu ni enu nyina ene ko se efi achi enye abofo de se wo free o ko sari wadaroma kini bia kofo mo bia mo kene o pege ne mo a obi a mo kene mo bia mo na akoye akutia ene ade na be na chi ne fetu sabi no ni asa ke se asabonja se tutuma e to besre ebujan pe ne ko na mo de abujan na no agora wo de ba ye bia wo de no asore no da papa mu si apa na se mo bi se mo no asa so basa ka lo
Odeneho nso wada mo ase. Odi amro no. Una di jaba ye. Enye wa ke enye jetia. Una busu akase. Ofra sante baso. Odi ani doma. Atempta fo ya odia. Kuma wo ya odia. Atempta fo ya odia. Edeso ayo odia. Edela be se no ko be ma. Ya se Asante TV. Yes, somos.